ahemfo mako ye yenso wo bono richinga nana Dormaahene nana Nsokọhene nana Dwene nana Wanchihene nana Kwatwomahene nana Sumahene domaka ho ye yenso abusiafo eye Dormaahenkuro dikuro Dormaahenkuro dikuro Ajimambadu odi ensem bi aba abatu dwa na ensem no a me se Dormaahenkuro dikuro Ajimambadu odi aba abatu dwa no me pese ye bewen yaso na yetie ensem a Dormaahenkuro dikuro kwadwo basia odi aba abatu dwa na ensem no odi aba abatu dwa no embanimfo se ope asem aka kire onyankopon a ena aka kire mframa se ope asem aka kire onyankopon a ena waka kire mframa na abofra wo so wo mane maame na no ono so bento ampa ne to da na minim se Dormaahenkuro dikuro Ajimambadu wo ye dikuro bi a enka abribia no oba abonte na se okasa obekasa anase obetie nananom ne nanka odi nananom voice ene bekasa nanso bribia no mihunu se onye twa doka ni bi wie apetesi no tramo no onye yam bi digum na se onye di wi ma no ehono fra na onum wie a na ebe nani so a asem bi obeka bia no eye nsemfunu asem bi obeka bia no eye nsem a wodwene ho a emu nyeduru etesa tentenhuo no na Dormaahenkuro dikuro ye ohene bia minimu mpanifo matwa ne ho ahia ne senia omusi hunu no esifa eni senia abonofo ne binom mimi nianam abonofo binom no omusi hunu sa Ajimambadu omusi hunu ne sifa minim baby a ono nkoa no ofiri baby a omukọ wuo no edi ni firi eni aduane kora ye de ma no edi ye ewo ne mofrem metwe ne ho a sometimes eya na mitimitnase na mibisa me ho se enti wakasa wie a wakoda odwene ho na ne bloggers na omoka no ho no bloggers na omoka no ho no a omo postu ni videos no enti anyenye bia no eya omo bod videos no ema otenase ehunu se asam no a waka no eye anase enye na ni mpanifo no omotwa ne ho ahia no emu ne yehen ena ya otunufo ehimfo anase mpanifo no omotwa Dormaahenkuro yene ho ahia no Ajimambadu omotwa ne ho ahia no emu ne yehen na ya otu Ajimambadu fo esanse se mi boni din Ajimambadu esanse se ne bloggers no eni ne kuromfo no so omopie na omo kasa afa yewura santehene ho a kwan omo fa so a omo ekasa de fa no ho no omo boni din dwen eniti na nasa mi bo din dwen a nia odi akire no ehia ne odi kan enantie eniti sanu a wo ma no nkurofo bloggers no a wa han wo mo a utua omo kan no sanu omo twa ato ho no ma untimi nka nyansasem bia emfa nkire wo mo no sana me amono se me so me ba betnase na me kasa me kan bi sa pepe e de amount isan se me hunu ni se wani gye ni ya obroggers no omo eye no wani gye ho pa anana Ajimambadu wani gye ho pa Ajimambadu wani gye ho pa Dormaahene wani gye nia we bloggers no omo ba media no so omo beka edigu so no eya na wani gye ho pa uhunu a eya wa hosepe na eya wa hohoahoa na mi susu sese ya woda wotena se dwene se ohene na eya na minim se wodwene se woye ohene minim ebia na wonwie ne saa na se wonwie ne saa de a osagefo na Ajimambadu
ɛyɛ adwense Ohene na sɛ wo ba bonten so abɛkasa mesrɛ ɛyɛ a wo mpanimfo no mu gu ho no anya bia minim sɛ nyansani bi bɛyɛ baako na mienu ɛwɔ mu a ɔmo kasa na eso so no you are not ready to listen to their advice. You are not ready to listen to people they surround you. Some you are not ready to receive that advice. It sounds like minim pefe say ebinim wo mu a omo ani ate. Na saa nyansafo no omo wo mu no misusu se na mihu se saa nkrofo no wo mpe omo anim kura ye den ahwe. Minim pa say wo nya ready say wo pesa nkrofo no omo anim aye den ahwe because Ajimabadu bribia wo kasa te say abofra soro aka no kwanya ofaso wo kasa no wo kasa te say wo bia wadi baller so aduane ye di baller so kontomire e de ye aduane amanadi wo kasa ye bam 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 sa na ya wo kasa Ajimabadu wonsam na wo ka no esese mi buya wo esan se wanyene misusu mebuya so de amawo ya akofuna media mesro subscribe wo mayen na like e mayen ani die na hoblase kwan so fa wo comment bra begu ho fa mayen mesro na wa share e de amayen notification bell no turning on fa e mayen midi ne da so ye amono ba akopeburu ni abrante bam no sa saduro bia enka demo Ajimabadu ababeka nsem bi na wabobo nkuro mako 7 ewo bunuman mu a ne nsem a all ne se ahemfo a omo bunuman mu a ahemfo a omo bunu nkuro mako 7 a omumu odu a omo ya abonofo ahemfo omumu odu wabobo omudin me ye bunu ni abrante ye me Techimani empanifo so ma yire firi kuro mhena bentia aben a abere ni abiribia no wo yira wo badwa mu so woman you firi ukrom hina benti abenya abiribia wo yira e wodwaba mu Ajimabadu mamika bibi nkyira doma anye bono doma ahinkuro nye bono doma mase efiri asumenya na asumenya so ye asante asumenja eye asante ana Ajimabadu mi bisa wo se wo ankasa no wo hu kani wo yire no a oda okukumu no kuro ben so na wo firi kuroben Ghana kuroben enso ena wofiri me amono me die minim Ajimabadu aputu to you say wo yire na woda wachi no kuroben so na wofiri doma anya bono me kana makabiem say ye ka Ghana bono piewa eye yen Techimanfo ene abase na wo kenkan a wo se ahemfo mo wo bunuman mu a omumu oduru wanchi nsoko sumahinkuro ana wo Ajimabadu ana obobo nkuro be asa ayi kan ho ache se mo na mumu oduru Ajimabadu mamka bibi nchira wo nim nyansa ensene Techiman hene na kurfia me woto so nan wo nim nyansa ensene wo nim de enuru na Techiman hene oya me wofa wo nim de enuru no ena umususu na ohunu ho sai wo pesa oye supreme wo bunuman mu nyina no obia ni hono ma ode sa tumi no ebe ma wo fofe na efe ena ma abebawa otumirika osone nofo na mmom nyesa ne tie beti aguntia Ajimabadu wo kasa na se wo di nsem bi ba na se unya nom doka no na se wonom tramo na se wo di wi ma no efra petese na nsafufo na wonom a wo betrasa ya wo kasa kanyansansem so wo kasa sa badwen ma kasa se ye wo wa boso me nkono Ajimabadu wo se de wo se enkura ehemfo mo wo so omumu oduru ewo bunuman mu ehefafo na Ajimabadu oba bunuman mu daben bunuman mu ba daben nipa na empe nokure ka nokure ena ya na eye nipa bi ni moden omo mpe so omo beka nokure eni na ama omo soso so ena omo ye yeduom na omo nye duru nsi Techiman hene
me kuro Techiman wo mu nya duru nsen no na edu time bia eya na eya me kra ya se yenya no mabonofo bi no mu no omo so na aboa wo kusiye oso obeda na hwea se dean a ni dua enka ne to da Adwumabadu wobɛti mu ene abeten ayepe wontimi nya se santehene so da wobɛti mu ene hwan wobɛti mu te say buronyi na watwere letter e de court wontimi ne santehene nyepe enkuron so no a oboboye no san kuron so no enya wo no mo hu yemahi na wo mo Adwumabadu wonsem no a wo ka no it seem like say you don't have any respect edima bunoman mu ehemfo no omo ho no no woni wo buo edima wo mo enti wonsem na wo ka ne sesi amama hunu say wunwu ade na wunwu buno hemfo no eni to wasaleti mu ena wayi mako nso a kire say omo ne ye omo a utimi koa wo mo utimi de omo ye ne a wo pe empanifo se sentoma goti a eti esuane fa babia eho emre na mom ti Adwumabadu me ka aka na masena kan sisu biemu se wo munti munye duru ansi Techiman man hene na nakumfi am ye otoso nan wo munti munye duru nsen no ena se ye ka bono a yen bono fo no ena ye Techiman re bono ena ye Techiman ene abase obi a opeso hunu history bia no onko check na onhwehwe mpa se omo pe bono piewu ena ye Techiman ene abase anything me to one me I am so very proud of myself 100% to say me kulo mo hene na kunfi amia wotoso nan ani chiniye ene ye ohini bi ene ye ohini bi chiniye ebi di dabi achi Adwumabadu wo se ehemfo mu odu ewo bonoman mu ene ye sa nkuro no aboboye no na Adwumabadu anyanya bia wo yenko ne na nakumfi am otoso nan Techiman man hene wo yenko no na hinkwa akura wani munyam sen wo me se Techiman hene hinkwa ne tiame ewo animunyam sen wo me se so ye Techiman ni ba firiase ye se wo tenase na youth no mu a mo huna Adwumabadu a mo so no video we no so wo huna tie nsam no a okan no Adwumabadu pesa oye super power opesa oye supreme Adwumabadu pesa oye kabi opesa ono oji do whole broman nyina eboso na odi do whole broman ehye ne mo bottom te say wa mo hanky ahye ne bottom no nia ope na odi broman ebeye eno ani na adaho no mama mahunu say mirikani gidigidi na oye ni nyina no ohwehwe kwan obefa so a broman nyina no beba de hye na nase anything nsem no ono waka no me tina se metie ni nsem no me hu ni se ehemfo no wa ponte wo mo no eye ehemfo a obetimi akoa wo mo ebi ti se so mahinkuro hene oni se obetimi no anything so oboboy no na oyi no ena wode ayi nsokwa hene ena wode wanchi hene ena hemfo ni bi no wode o ma bekeka ho wo kire se sa hemfo na ye hemfo a omumu odu Adwumabadu unyansansa ana me se wunuru Techiman man hene me kurom Techiman hene wunuru no onimonyamfo na nakumfi am ya wotoso nan nyansa ni nimdia asane ma obu nipa oferi nipa na wanim amamre ne amane na nakumfi am ya ompe dede te se wo dede te se wansampobire no eni ti na ma yente na no kasa no ena oyi ni firi ho no mo a ohina won so wo bunu ho pa ena ya abasa hene o so onti o mo kasa o se ehemfo o mo wobunu man mu a o mo ya ehemfo mu odu ene sa enkuro nson no aboboye no na Adwumabadu onya bunu ni me se wonchi ena yesuminya
unchi na yesu menya ena wo yire no kora wo yire na wo da okuku mu no kuro ben so na wo firi kuro ben so na wo firi ajimabadu wo babo ntena babo kasa eya man no mapetesi wo babo ntena be kasa eya man no doka no wo babo ntena be kasa eya tramo no eya man fa bi nka wa no because ene na ma wo kasa wo kan semfunu nsema yetimi hunu se ampa wo nsema wo ka bia no chese ama wo din no honam ese wo kasa bum bum bo to say abofra wowu ewo yafunu mu na Ajimabadu asama akaifo adu twitwi fom na nya wo yanko eni mimi kuro mu hene na Techiman hene na kunfia me otoso nan ni monyamfo nana won kwaso piao na nyankwa da osoro nyansa ni nimde ni Techiman nkunya nimde ayede ama ono wahenie bekoso atim ho da na Techiman hene wo fase mi de wo buo na nidie ede mawo na mom se me hene obi kasa na ne kasa no me tenase ntete ya wo de maaye no me tenase hunu sansem na wo ka no aye kokosache wo kasa kire bronyu torofo a me soso metena akasa bebuom na ma ba be yi na no ahe ya kofuna media video no mu nsem no me se mu ntie ni yie na mutie wie a wo ba hunu se nya bu na mimu ade na mom no wanwene ena me soso no mabuya no so babia no kore ne dan so wamfa nto a efirito midin no eye amono ba kope bam no size aduro bia enka dem akofuna media eso enie